what one say. Eh? Papa, say me kwa na eko. Go do ya suntina me firi krokesi maba. Enam so na wo se be ya amamre no. Emre nso a wo de hye, emre no so kwa na eko. Say papa, emre na yesa e de ko na chi ana asese. Huh? Papa. Enye the adrepen say that you huja so. Na kuntunkuni guni kom da bia dabi. Enye the adrepen no. Na nso mpanyi se enya ba na ba. Ipuma sibre ne hia. Se metima yibia, ese mkoti no. Otipokua no ba fie ne kasa. Ba bia duro no. Enya dia eyese ntokwa en bibia den eba mu. Ento ba sese mabele. We ba wo bidi matem no okọ. Enso musu ye nipa mbetimi na kasa. We ba no edi matem. We ba no be kasa mu. No. Sese menya den. Papa, minchwa no. Seja, pukuya we nua Mogya Kronkron. Enti se pukuya ntimi njina. Ade no me nua o me so ye betimi njina because I bia na nepa ho anam akokasa afeda. Papa. Ade na munya nyiye na nkasa na etuetu aka. Nti yesere mu de munyi pukuya asem nto nche na kese. Bibi o hono mo na ye betimi aya mma ya. Papa. Yiye mu ba ku gina. Na munya mamre na me de me ho mete. Pokuya no ye hwan se potre obatu atua no tentente no ni wo waye pa omano bro de enseda ena dufuche be don som tedai ontimi na ne denche mu da kusie so be da ne ahwea ni dua epuman ya boni din edna ya ade no onna esu ye na nka munim na papa che ko eye prince pete enso di sumna so enga wakazi wenye semme nka machama mobia kwanza kandie na nga me kwa moto mi papa se said your body no esi pokuya na enyina ho no oni papa wo wai papa wo wai wonu ni ati asifo asasi isubi na ise enti wo betimi asasa mra no ni pe mu woni ho no aka se wo fa na chi aye den aya ade nti wo fa bu ama no woni ho na me bo broni o taxi out there broni o ye woni no enso ase fa patru oso anga di enso agogu oso wase nyim na woni wonti se kaka an bakwa nti wodi wofu asem ba ka anya amabla ni amane eno na mrofu transum di yese sekan ni odi twa uni ese pa ebetwa amamle wo sekan ho no papa de wu ye die aye bibi ti say ase de wo hyeda bi na wo de ya adwene ne ya ho to ne ya ni die bi di aguro bi papa na ya twa wo hwa ho kire nipa ne nem papa wo ya wo se ye sisika we so na mo na ho kire ba na wo tinti wo de ka wo kire ha na trebi on be jojo ya na wo so ye of ejiminya dan ese minya dan minya mudan maka sem bia dem se mo fra ne mra ne nkasa adam nya dan awo baba na yesei for say kintola no say wono na obeje jembe ma obabu no onko bu no kobu no ewu aba fie nkoye uzu asaka me nko a kwana kobu no pokuya mami edi ensem na metete wo maso nsa edi na ekoso pokuya se ye bowu di hemla ye musuo ye bowu di tutum la gwa ye musuo wa wo ho ene mpanifo nyina atwa hia ye ene ye bowu dwane de wo akokoa begina enwu ene ye ka cha wo se na se eye wo na betumi aye de etu egudie wa hwemanim ama maami amonani ankyerɛw wa anya hwe ufiti na wogitum na wo so wo gi atum na num se etimi sasa ye chi saba na ye yiye enye yiye sa dimbo wo ye ekoso no mitomi tumi nyina no eye wo na wo hye wo bo e wo so wo di saba no so mbotumi akọ na panimu ho aye ka kyene se wo na wo kan so wontumi nye de wontumi nye adeti no wantwa mama
na wa me ka che ne man for me pani ndwene anka ho a ka che ne se na ere ekoso wakuya wodo anu wonsa to abre waduan wo ye dai ubedi wo boshe na wo she wo ye dai ubedi so eti di so na asam fa na asam nko na sansem sem ye koso de memiti nyina no obi enu se be matufo me nso me nka ahwen kire wo na wogi tu mu eti se wo po se wo mpo obeye mame me nka asamenye se de ade ni si kom ye kwatwa ponche ye kwakwa akokọ mame me hwa ne nyina ayimbogyasem na sambogyasem no na me pokua me se mintumi nye na wontimi nya na wogi tu mu na ofiri se hwan ne nka meye ade ti da hono mu na wanka je se wontumi nye na aka hwe so be na nanim se ye de ye ka se fie gudie unum de de akire unum se ye bogyasem ene ye mogya no upo obede ubetwa enye so biti be ka say me no metufo me so bi tufo e ka wo start ye na nka obata ne ba wo hwe manimu aka wo mu ne ne mani ye dai e pese ka kire wo enam so do pay ne ya wo penti no e na wo ye dai wo hye wo bo sister sa bo hye we die untu bi na ne wachi umpo obeye mame won ka ahwe nkire me tu e se bi o menya akola menim de ye na menim de enye na me hu say embogyasem ne de menim de obi abeka me pokua megia tu sambogyasem ne de mame we dem sere adaruma mentu menye woni di awo me fa chane embogyasem ne pa de ba na yo enkofo wani ehu sika nipa bebre o mesuma me na ye se me nuanu mo me enkofo we mu ani ehu sika ene pokua wo gira kon no eti se de so wotamu na afi na wo be kontokwa wabusua we mu enkofo wani ehu sika na bro woni mo ba ko bi do fuko kese baba no obetumi aye sa na woni be man so ba no betumi aye yo adenti na me nko a yo se na nanum nim so mo wo ho ena wo ka se ye wo ena wo se wo ye na wo mu nim o ma me nim se emujasem o e kire mbe se emujasem me ama we Eliasen tie bra ama we bra so to bebe wo bodi ama ni die kakram nem ni ni die ne wo de kwan wo de ni die ne kwan ni die hin na wo de ko obi to mo bi ni ye ni die wo so mebuo bem na ama we din di say na ama we men ka say ka men ka say kasa na me dem an no wa ha ne ye ka asem ana wo ba ne gitu mu se wate an no me twa wo wa ma te wonka akosi say bra e wo frase na gitu mu se obeya de na mamu me so le na me ko okro mu me ko di me pa wo me to me ni na fie gudie so e fie ja pade so because me to me na me ho wo ko okro kase what se ba to class bla bla me skada me sam fifre ena do me to me check de bodam fo ya ko hwe race course amane ya me hu bra me da mo gudie so me da fa me hu ko hwe wo frase de ko busa no na me fa me pa kase se wo ti fie na sabusua ja pade wo mfa ho na wa kase wa abro na wo ye fuan kasa sa wo fra busua mu tia busua na busua ja pade wo mfa ho na wo ye abro ye fo bla what it tell wo ba no wo support na na asesen na be hu sa me ye fo eti da nyina free yankra be me no hu sa me ye fo me da me afa na wo bia wo kia ma me hu sa wo ene me ye wo fo fo ene ye sa de tie eti me se busua ja pade me mfa ho no etu na wo fa ase no ene no kwaka ho ase na me dia me afra bi de ene sinkete na che wo ba ne kasa kire no kasa kire wo ba no sa kwa be fa so bia no a wo be kwa akotu agudia ma obi anya bi no won tu na se bla wo so wo ba wo se wo so wo ba me ba ne tu na ye yi a kam de ne koy ye ti do onimu tede ne si chiro no ano what it eti wo ba no na samanfo be kan ye so na wo so osom na ye tuo ese mo foro mo ka do ujira ho na so la o ka na ujira ho o mo be ka tire o bla sa o fa anya me ba ne ko na ye fi da pa tire abusia panyini ina so na wo fa so me de ada won so na wo ba no won na wo ba no why wo kwadwale wa boduku
wo kwada aduku wo kwadwama aduku ampo duku acha mo mamu mienu sade wo kwade hema ade ade na hawo na okra wo ire fi so ye de hie wo ire fi so ye mampo ni de hie great you about to wo kasa tete ka menya dai e ka menya dai me ye de hie tram so de boduku bla wai wo na wo fa se no no ne ka ho asa mesraw mo ma menya me ho ma yi me safri mo asa mesrabo mo se yi won sa na yi won sa tsira se wo yi me na twa sem wo de wa dwe sa wo yi won sa me ma so abasa papo nim ade awura mo se na ye be hwe eti kasa tsira akura no kasa tsira no wo ba na samanfo abeka tsira ne sai wo no na wo se wo som eti kasa tsira bla wo so ba me ba ne ye ya Kama me ba na ye. E ho na wo sese tu me ma ba. Eti o so me ma ma mo nka hwe wa busua mu. E ma ma ne de kwa. Enu ti na me ka no. Ma ne nye. Wonye. Ma ne nye. Wonye. O be ye de. Tu na so ma ne nye. Me da me nka hwe. Me na sese wa tu anu mu. Enu de me de ne ka bu fo de ka me ka de asem. Na ofisa ka me ka de asem na nchiro. Ewura. Bla. Me sra wo. Me se ma yi me safri mu asem. Wo fa asro no. Wo betumi na kasa. Emfa me ho. Me sra wo. Se me di mi pa na se me pe bibi adi a ma nu kokroko yi ma me pe bibi hye me sra wa eya obi ani hon ma wote wo ba na num ana aduane fiwie ma betom obi adi pa na wadidi nya won ko na odi pa aka kra mi samu fifi na ka won hyiete na ka wo to won hyiete me ya su sweat for you obro fo plan to sa anye ba pota